Show abusia midin the war of Prophet Gideon of Siedu aka Haban spiritual IGP one me. And a Habaya mede babechiro eye nyamidua. Ye can nyame edua de ntia ye nananom afre dua we nyamidua same universal esayare bia bi. Said I have said dua we uhunu ba bi esi. Osore kwase anadwo de suom efa ensanfuo gu kurowam ekọ bompa yesra sase ne wosoro se omie kwan mawo a emma ekwan ye den ebie mawo nyamedua de kita power esan kita authority uti ni din no ye de dua we tutu nyame ho enso dua we de wo ye nyame ni dua o eye very very powerful eni yare a ahaba we ntimi nsa kidney problem, ulcer, diabetes, ahaban we ye den esa. Ena ye sign edi dware. Ye sign edi ye den edi dware. Nyamedua eye very very powerful. Obi a wanya kidney failure, me pa cho be pedua ne bana ni bi. No hatama na no ane se powder. Na wo de ade bi aka ho. Na wo nom ne kakran. Nyamedua de me pa cho ye posa edi dware. E de pamu honhom bone ye de pamu sunsum fin nti dua we die metene so a na masore nyame ni dua eye very very powerful and I say to adwaman mu adwaman adokoro mo no so sofo bi eye adwaman ya me pa cho posa bi man no wonfa nware e maba niema ye den adane odumugya nie stay blessed.